Enti said the Pentecost for eto omonum bi se munko wiase afana hina ekoka asɛm pa no wate ase eno na evangelist Dana Asamoah ono nso echire mu a said the nyankopon asɛm ka de no ono ne de obeka nyankopon asɛm na nansam won krofo bi exercise ne se ayete se preach na oye no oye abɔ kutia bi ewo mu ni preaching sananse eba ne de kutia preaching na ende o di video de abesa nkrofo a omo ka saa ensem no ena Adom Kyei Duah ni boxing man ya okoji nani so Saturday no what ase evangelist ono so ababe mu keno a hard one abusia abeka yensa na evangelist echire mu a se okokontokwa enye se obefa sobolo ana se obefa grace water bi na odi de agu mu se okokontokwa ana sticker evangelist ababe fa na before no yentie abra o kasa efa omo criticize ne say ni preaching akutiabo no nye nne ye bekon enti obi sin na dan na pentokwa ena se dia wode ni preaching na ye ntokwa da bi wakon esa kon no so yetumi ko wie se wankon anwie a woni nkonim osuru ti ase a wakoma me no na mabetie wode sign so called reverend because ana me Mada. Masu so no so. Ebra nyame mma bigu a ese me kanyam sam kire wo. Me nko physical, me ko spiritual. So wo hwe video na etwa gu na evangelist Dana Asamoah na o church mu nkrofo mo criticize ne say ni preaching no akutiabo no. Yes, abusuya o wie ye no tisi mu wo ye Adom Kyei Duah ne side. Prophet Adom Kyei Duah ene Joseph Saki ono enokodi ntwo Saturday boxing day na ase what ase Adom Kyei Duah ni boxing man ya okoya wode sticker ene so bolo yina ekoye no Dana Asamoah echire mu a ombra na ono mfa nyankopon asem entire ni no said okọ ekon a obeden obedi nkunim na enye so bolo ene ede kokontokwa ana enye sticker evangelist Dana Asamoah abusuya wababe boss superment afire Adom Kyei Duah abusuya o chire mu ono ne de ntokwa we de onyantwa so enti said o mashase no o mashase na entie de evangelist oka Dana Asamoah ebon menya bonsamo quotation ya ye kan kire se wo fa nyame asem ye oyi nyame asem ne de kon enye saa ne ma no akwa no wanye training wode ne ho to saa ka de ne mesesa nke ye woro no nika no a ka bo nsa ne tu nyina ho ye white asmi ba kora minumbi so ati aze enti mu amudi a kire ne mo fa nya disuade mo fa nya disuade sa wanye training amfane wira nse nyame mu a oni ni sie du ababu ni du aso sa pebi ani afa kura na nko wawuo ye training Kristo ni suade sua Bible yes lord osofo sua Bible mfa ne dom adi wachi da bia meka wamfa Bible na nse nyame mamu amo ma hu se nyame de bre na ya de onyankopon asem ntwamu da na de akade na kyerɛkyerɛ na wobanum akoduru sometime bi obehunu sasa akade ne kura nyehu antu behunu amokɔ 11 enye nne ne ye bekon enti obi sin na dan na pentokwa ena se dia wode ni preaching na ye ntokwa da bi wakon nti osumafo pose okopa no makon awie Americano mawietu yaka ni nkunumdi abotira yaka ye dian nkunumdi abotira enti azasa wunya nkunum esa kon no so yetumi ko wie sa wankon anwie a woni nkunim asa mete frame ni moja ne honama ntu agina eno amadamfo bi frame no was Dina minim sasa onfa hwe ho sa nam se na me fa de ho osuroti ase a wakoma me no na mabetie what the sign so called reverend because ana me Mada masu so no so ebra nyame mma bigu a ese me kanyam sam kire wo me nko physical me ko spiritual enti pause Kristo nti yemre na modie modern Kristo nti ye yenkwasiafo na modie mo ye nyansafo Kristo nti wotayen nanso ye de yen time bi enti me ko Facebook na says ayi na nyame na me hwe enye na kon ne be hyase o da bi
we mu nyina so no mu ye nyame nkrofo na de obako ama no ne asem no ne asem wo nyina so a wo de konso ne asem sa no kura wo bia kokanti na ne ne kode a ene adue na me nyanya aka si e wo atiasi na me ka se wo binti meja nyam djuma bi de nyame de ba ma me de no a no ne so ma wo wate po yesu se meja gusu ye adwuma na musu gusu ye adwuma nyame wamfa ma wa na wamfa ma enti hawo de amada na Asamoah me na meka so ti ase wuni ma na anim tatra no de obetim de ato ho so me ye reverend me ye evangelist me ye teacher me ye say enso na babro ba ku say nyame asem ba ku say na ntiwu mu e na awre ho no na nyame asem ba ku say ntiwu mu ntunya kaso obedi sofo na wonim nyame asem wo hu sa sofodie no bia se sa dodode ewom enti oba bedibi obeyini de afrim wonko aba ya na pascala e ka kire menua na boaten otwera nwum se nana uni lucky wa sofodie wonko obedi sofo afia wo bie asori apena covid bai enti me kura de me ka kire ne se ona den ba lo kwa baka sofodie fo se menua ba da na aka sa na mse maka wo mamme bia sorry na covid bie ni ho ada na baba bie ya ene nipa ye tetensa it means ono say na nyama covid ni ba yo our purpose se nyame amana ma ko de baba di nsem no no se sa de ayese bra bi mi ko hia ni dwakesiem na wo se maame ma hu sa ya wo prichi kam na me pesa me ba ho na me ba me e beka ho ne e prichi bi na so akwan da fom awurade si adwuma ni sa adwuma no so nanso apafo ni sa enti medie nyame adwuma no de wo ba mu na afa kwan no so nko ade a me ka me nkono ne memme wo wiase nyina ne mma nyina mabawa ne mrantie nyina ne ye kanyam sem na emom so wanka ne ye wo ba mu na ade wadwene bewuram de a ye ba mu ho how it is bra iba no pran no be gina ka mu waso wo gina ka ni mu a wo gina mu a ofiri kumase no pran honkonko si dwoso ne nipa ne nyina ada nti oba no se maame na sa na ka ne mu preaching tie na mse adai eno se ai me ba ye da bia me gina ka ne mu bia no ne nipa ne nyina asa ana mse nyi wadwuma enyo frɛ wo purpose nti ade ba nti na nyame ayo sa so atisi se ka no preaching mo ye moska nti nko oba be ye na ja wonya social o start ya nso mewie no mo nyina ada ya akonya na obi se mamska what you say ade bia nyame de dom wo ma ho nwosra nti ko fa title me ye reverend ni ade no wamfo onye ono na frɛ wo a obetena social media ne so atanie nko a bae wadom ya friend ya fa babro no a ya ba social ne so a nyame asem nko a wonti ase o wonti ase sa ni mente de mo ka bia Paul si mi si maso na mi fra mani e maso asi maso no asi amansemunu ne atanie ena mani nso afra ama niema tantan bi awra ho asema me kan awra ho papa samu mudi machi ya nyame de mo abaye ayesua bible entimi masamo bakasa mo ti asore ya mo ko fa sa niema na ye emfampu na sama ankyere mo sa emfa ma ankyere mo sa David si akono ayawurade kon anse me kanyasi na fei babe ma analysis mo fanchem sanansan ye mompaye bebre ye wi akogina so bompaye wo fie aha ye de base ye be kire nyame ma no kore amo mo aya dehye so ti ase na de ya na mo mo ye sa ne se da bia meka ka biem se Ghana fo Christopher binim nsachi ye dene Wama ba sorry sofu be gina wo se wo ye pia obeti me gina wa pi ni nko aba 3 hours amu fa sika ma na ne ya sade a ye bepe kwan bi so a nyamedwuma no so no kwasem ye de sika na eye ye de sika na eye na si e ba bagege collection fianfian ni ade ade ye be yi mu adwena free collection ne so yenye
But a virgin, I see. Yabafa kwan foforo so. Enti anu ni koko, soboro, grace powder, grace stone, grace apple, grace orange, grace D&D. Enti unfra sori hono mo no. Na wato niema be 500. Na wodi dwe be fie. So nti wo mu kodi dwa. The market church. Okodi dwa mo kwa ya mo fa basket nko. Niema ne doso. Ane doso nti ba no wodi dwa. Ana ayintasime wo muso ne say Yesu be yes some miracles. Na Yesu de no oya ensa amabiem. Odin tasuo fra dote a wode fra obema ye nisue. Wo sa bema ne sa akohia ne say Yesu mani na sa fra biem. Debi. En kanfa. Eno ne friend Jesus healing. Sa. Enye soboro a ye di Yesu din atoso. Enyan ka atwade. Enya pure water. Debi. Na pure water ye ton 1 cedi wo kurom no. Wo sofuo bitimi ba befa na wakwa akosira so. Mountain water. Special prayer nti. Pure water ye ton 1 Ghana no. Na asori ba kwa akotono 10 cedis. Egu fridge in the supermarket. So ati ase okoka yesi dana Asamoah. Say will be a juma. A juma no so ye nyame adwuma. Sa. Eno na me mechire musa me ba Kristo no. Omo ya nhyirehira sane amani bia so ama me da. Eno na ha me no. Ya nhyira kwantu anyame de me tu wo Europe, US ba bia wo de me chine ye no. Ya nhyira bibia so ama me nam de kwaje visa wo. Proper documents na me de call ye. Sa. Tesa na no akoyi a wokokwen. Boxer bia ye training. Boxer bia esa we training. Enti nansa bantie bia wono no wo nkurase kumasi nkurase bia nyame ye na de okopie yuka wa ye boxing. On se de bia no training. Ye de abo anwea gu bottom no de ne nsa bomoa. Ye papa no mazuma na zimu nyina sisu no. Omu ye training. Ansa na so mo kwakoje mpa abotri ataye kira. Omu akwakoje. Ye nua be maboko mbanku. Onu se wo ye training sa. De wona ne ko ye kra friend say. Ayi te powers. Menini ko sia wo ayi Dr. Manfred. Joy Daddy mo. Okay. Ye nu omu ko sia yi ni ekwa no wo kase no kwasem ni bokom banku de nyame adom no ne ho oden na de bia ye de nyame de badom won so no wo hia nyame tumi e de taachiri enti nko ko nyame fie kwaje mpa bo nka nya bone na busa hu se nyame tumi na wo ho Iko nyame de ni tumi di David echi no. Wani nkugu. Amfom. Ebra David si na dwene pise. Me di awurade di bekum Goliath no. Sor kwa fa atade se no no. Oka kira ne se wo hene. Mpe. Madi kan asia nkrofo bi a. Omo kura de enu omo nya nipa. Emoa. Jata ni sisire na misia wo. Na so de atia ne se. Minyankopon na wote mi mu no semata ade dada mesi akwa isi awro ni nika na nka bonsa ne tu hu nyina white grace powder the sen ne tu hu white so no akan enu amehwe na ibi o se medical no so bolo so onno ni nyina kade ni nyina nso amfa because nyame tumi entirely ebe ya o se wonom bi amane konti mi nyame ya doma me kire o bible mu akwa bi a ekrom wofo nyina na omufiri se oye nyankopon so no oni nyame honhom no oni nyame honhom Acts chapter 80 ho no oko Acts chapter 16 so a eno so ho na bible na wonsua ni nti ye ka no afa ne personal training kura wa anya bi ya papa de ya maame de ana dana Asamoah ya bon nya bon samo quotation ya ye kan kire se o fa nyame asem ye oyi nyame asem ne de kon enye saa ne ma no
akwa no wanye training ode ne ho to saa ka de no mesesa nke woro no nika no a ka bo nsa ne to nyina ho ye white asmi ba kora minumbi so ati aze enti mo amudi a kire no momfa nya desuade momfa nya desuade sa wanye training amfa ne wira nsanya mimu a oni ni si adu ababu ni du aso sa pebi ani afa kura na nka wawuo ye training Kristo ni suade sua Bible yes Lord osofo sua Bible mfa ne dom adi wachi da bia meka wan fa Bible na nsenya mememu amo mo hu nsenya me de bre na yade onyankopon asem ntwamu da na ade akade na kyerɛkyerɛ no wobanum akoduru sometime bi obehunu sasa akade ne kura nyahu antu behunu amokɔ 11 woni baba hu so ebi mu adikan because one may do what you are no nom sanya ma one man kodi Joshua ayi eje chikonum koko one did binu abema pa life mu nyina achi so ati ase ebi mo be ya kese chense nti mo de mo nsore ma ne de mo nko na mo ye holy yanken kansi yes ya duro he 40 First Samuel chapter 17 verse 48 Esani ade ne ye wia ne sa ade ai ensram kwan no ade kodru gat ene omo akon sa enti wa to Bible no ntinka brantie kwakun yesa so ye training Unim said David ko so fear ye training sa. David kura we ye training. Because na Nyankopon betu soul ade so. Atuate a wote no ho. O training tokuro no. Se tie. Ya ye training. Boxers no ya munye training. Eba na wo pa wo no makade. Wo ko boxing so asma no makade. Bra. Menanya first and last. A Christ of Wobinum. Wo bi become. Stickers ne niam achasa enwanwa sa ne Kristosom no adane sa na ne nyina ye collection nkete no mo so ya mumie dab ane kwa de kwa de o simi di bomi tu nyimi tunko anu ala mhwe yu na nya hwe nyi o se sa o musofo no ode na boneto na mhwe Asemi ba menum kandie ni nyina mi ya kandie bia enya kandie ma me nkyira mu de ye de kon o Kristo ni me kyira watade a ye de kon onse makai because bebre nanim a Kristofo bebre nim akatade esase ye de hye kokon ene ye de aya kandie anka atwade pia watane niam basa o ti ase eno ebra bi duya fo atade dada abra na misra so ma fa pant bra na misra so ma oba wo ware ya ukunu nko na ese hunu pant enkosi da ben Ghana fo ya busu ya we se de etwagu and then media ba be somo mesasa ne die mu obe subscribe to your channel no send update bi anso etomu a onso onsa ebekebe na wa hye ama afoforo nso anya den anya bi atie keta wo se enye dodo no nwura makra bye bye